Aseɛ. Ɛɛ nananom nsɛm no deɛ nnɛ menkɔ hɔ. Ɛɛ adabraka. Nnɛ me memmɛn hɔ koraa. Adabraka. Na ɛɛ CJ nnɛ yɛmfa Chronicle nhyɛ aseɛ. Yɛnkɔ. Ɛwɔ dawubɔ nkrataa napɔ so napɔ so yɛ a yɛde ɛba mu. Yɛwie so a yɛbɛhwɛ Adom Online nsɛm a ɛwɔ hɔ no mu bi na yɛde abɔ mu asɔre. Na nnɛ Chronicle animu no nsɛm a wɔde ato dwa ɛfa Mampanin dada Jerry John Rawlings a wahyɛ aseɛ na anoyi a wɔde ɛba ɛwɔ Professor Kwamina Ahwoi ne nwoma yi a wɔtwerɛeɛ no mu. Na nnora deɛ yi ɔde baeɛ no ɔkyerɛ sɛ mampanin dada wɔ wahyɛ aseɛ rekasa ɛfa kwaadu a ɛde abɔ no wɔ nwoma no mu a nea ɛdi kan ne sɛ wɔno ne ɔntae wɔ mampanin dada wɔ Benfo John Evans Atta Mills a wanya ne baabi kɔ akyi wɔ abere a wɔyɛɛ n'adwene sɛ wɔbɛdi NDC amanyɔkuo no anim ɛne bere korɔ a na ɔte soɔ. Mampanin dada Rawlings kyerɛ sɛ saa nsɛm no nyinaa no kyerɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ na wɔnim deɛ nti a Professor Kwame Nahor bɛyɛ n'adwene sɛ wɔretwerɛ nwoma yi a ɛfa abakɔsɛm ho na ɛbɛyɛ torɔ. Wɔse sɛ yɛka sɛ yɛreka abakɔsɛm a, ɛwɔ sɛ ɛyɛ nokorɛ. Na mmom sɛ wɔbɛtwerɛ sɛ wɔno na ɔkaa sɛ wɔ aberɛ a ɛbɛtɔɔ dwa sɛ Ɔbenfo John Evans Atta Mills yare, wɔnsi fam deɛ, wɔse nokorɛ biara nnim. Wɔse ɔno na ɔte ne baabi. Ɛna saa berɛ no mampanin dadaa kɔ ayaresabea wɔ South Africa mma no mu. Ɛnna ɔfrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ, Me ho dodo me, sɛnea nneɛma si kɔ no, me ho dodo me nti nka ɛbɛyɛ a minya anka mɛresign. Wɔ so ɔkaeɛ pɛ, ɛnna ɔno yɛɛ n'adwene sɛ, To wo bo ansa na me ne mpanimfoɔ a ɛwɔ amanyɔkuo no mu yɛnkɔfa adwene. Enti wɔde bɛtoo mpanimfoɔ anim ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mompɛ nnipa a ɛwɔ NDC amanyɔkuo no mu a mogye di sɛ sɛ daakye biara no biribi asi a ɛbɛtumi de wɔn agyina. Na ɛno nso koraa a wɔbɛkaeɛ no, wɔka de too mpanimfoɔ no nyinaa anim sɛ deɛ ɛrekɔ soɔ ni, enti ɛ, montie bi. Afei deɛ wɔteeɛ a, yɛse wɔno mmom na ɛsee Ɔbenfo John Evans Atta Mills nkorɔ. Wɔse wɔn deɛ saa asɛm no, nokorɛ biara nnim, nti sɛ Prɔf. No nsɛm no bi wɔ hɔ na ɔnte aseɛ a, nka ɛwɔ sɛ ɔbɛbisa. Nanso yɛse Bedze ne deɛ no a yɛde too dwa sɛ ɔposaposaa no. Ɔposaa ne baabi no. Ɔposaa ne baabi no deɛ, ɛhɔ deɛ wayɛ din, wanka hwee. Wanka ho hwee. Ɔwieɛ na ɔte sii ne yere deɛ mu na ɔse wo a bɛyɛ w'adwene sɛ wobɛ destroy no ara na ɔse obiara nni hɔnom a ɔbɛtumi asɛe ne yere, efisɛ ne yere nni hɔ a ka NDC nni hɔ. Enti ɛno nso ho deɛ wasan de abɛtum. Ɛna mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo sɛ wɔno wɔnyɛ obi a ɔyɛ kasa hodoɔ mu nyiyimu. Wɔse wɔnyɛ tribalistic o, sɛdeɛ nnipa bi pɛ sɛ wɔkɔgyina baabi baabi te sɛ Frama ntam a na waka ɛna yɛse Frama ntamfoɔ yɛ Togofoɔ, ɔse daabi. Mmara na yɛde yɛ adwuma wɔ ɔma yi mu. Enti adeɛ bi a yɛyɛ no ɛwɔ sɛ yɛhwɛ sɛ mmara no reyɛ adwuma. Enti sɛ amanfoɔ bɛdaadaa bi mo ɛna wɔmpɛ Igbefoɔ asɛm ɛna wɔmpɛ Igbefoɔ asɛm, wɔde ato nananom a wɔwɔ Frama ntam anim sɛ wɔno deɛ Wɔpɛ obiara asɛm, kasa hodoɔ mu nyiyimu koraa deɛ wɔkyi, eti wɔsrɛ saa nsɛm no nananom nto ntwene koraa. Na CJ nnura awerɛhosɛm a ɛkɔɔ so wɔ Gomoa Budumburam no, ɛnnɛ wokɔ Adom Online a ebi da hɔnom, yɛawie Chronicle yi, wokɔ Adom Online a, abanteɛ no a yɛwɔɔ ne sekan no, abanteɛ no a yɛwɔɔ ne sekan no, wohu sɛ yɛyi koraa ma amanfoɔ ahwɛ deɛ, yɛyi no black and white, wode wokɔ Adom Online a, CJ awerɛho. Kyerɛ sɛ akoa no yɛ wudini saa sɛ sekan no Ghanani no ɔde wɔɔ ne ne bo no mu ɔde wɔɔ ne ne ɛ wohu sɛ odi kan de wɔɔ ne nsa ho ɛna ɔde bɛwɔɔ n'akyi ne nyinaa na boy no asɛ ɔda so gyina ne nan so wohu sɛ boy no so wa ɛna ɔde bɛwɔɔ ɛbɛn n'akoma no ɛna ɔtwe faa mu wɔn sɛ ɔde wɔɔyɛ na asɛ wosuan adeɛ no sɛnea ɛpae akokɔ no ɛna ɔpae no ɔde wɔɔ no na ɔpae no na asɛm no nkyerɛ mu ni wode ɔkɔ Facebook a ɛda hɔ ɛda hɔ ɛda Facebook no abanteɛ no wɔda hɔ sɛ kagyaa sɛneɛ wɔ bɛrima na nkyerɛmu ne sɛ yɛsɛ abɛɛmo a yɛku no yi Kwamina Sakyi Kwamina Sakyi Wɔ abanteɛ no a ɔno yɛfrɛ no Cameroon, Cameroonni aba abanteɛ a wɔkum no no see wɔsusu sɛ ɔmo a ɔmo di nsɛmɔne wɔ Budumuram camp hɔ nom no, boy wei yɛ informant yɛ a wɔno ɛna ɔkɔbɔ apolisifoɔ Ɔkɔyɛ amaneɛ. ne ho whistle blower. Hee. Eti wotie Kofi Adjei yi a yɛse yɛhyɛɛ da dii boy no asɛm o, Budumuram hɔ nom ghetto hɔ, yɛse ɔmo wɔ court yɛ ɔmo dii Sakyi asɛm ɛmaa Sakyi dii bem. Yɛakɔdi n'asɛm awie ahu sɛ ɔnyɛ informant nti wodeɛ kɔ. Wɔkɔ na kyerɛ sɛ Cameroon yi chasing no. Ɛna ɔde sekan no sunsuan ne sei, ɛkyew, hyew, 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 hyew. Wahu? Enti nnɛ gye sɛ yɛnya Kofi Adjei hwɛ sɛ asomdwie aba hɔ efisɛ ɛnyɛ. Kofi ei. DJ. Kofi nso so. Kofi Adjei. Biribi abɔkɔ Kofi. Nyame adom. Well, ɛtiefoɔ njoin me wɔ Facebook sisi a. Na ah, Kofi Adjei, aberanteɛ no ɔhyɛ Lacoste a ne ho ayɛ mogya, Lacoste black and white bi no, ne ho ayɛ mogya no, ɔno yɛ hwan a? Ɔno no yɛ Kwabena Sɛkyi ne nua a ɔno nso atumi aboa ma wɔtumi de ne nua no kɔ hospital. Na ɔno nso wohwɛ na Cameroon ni aberanteɛ sika no san twitwa ne nsa. Nti wohwɛ ne nsa no nso a, ɛnso mogya ne pram na ne nsa no, ne nsa nifa no bɛyɛ mmiɛnsa ɛwɔ mu deɛ, sika no afa ne nsa no mu ama tete no nso aka dompe. Nti ɔno no mogya no a ɔno yɛ ɔno ne mogya ɛna ne nua Kwabena Sɛkyi ne mogya. San sɛ ɔtam no. Ɔno no kura no wahwɛ ne nsa no a ɔno ne deɛ no ati agu no na but no ɔhwɛ ne nua no nkwa. Meba o, meba, meba, aberanteɛ bi nso hyɛ orange a ɔno nso kura sekan de bɔ ntrɛne, owie a ɔde ahyɛ n'ataaso ha. Ae, ɔno sekan na ekura no, ɛnna ɔmo a ɔmo gyina nyina na obiara sekan hyɛ obiara ataaso. Wɔn yɛ hefoɔ, Ghanafoɔ anaa wɔn mu yɛ Cameroonfoɔ a sɛ Nigeriafoɔ no? Wei yɛ Ghanafoɔ a wɔn nso ani abere a obiara sɛ ɛbɛyɛ saa no. Deɛ ɛkɔyɛ ne sɛ, mmerɛ a aberanteɛ no wɔ wei sika no a no ɔwuiɛ nti wɔn tam no kɔɔ hospital. Nti hospital hɔ no a wɔn hu sɛ aberanteɛ no awu na wei nso wura dɛm a na ɔno nso akɔfa no sekan, wei nso wura na ɔno nso akɔfa no. Nti wɔn wɔn gyinagyina hɔ no nyinaa na obiara gyina nyinaa sekan hyɛ n'ataa so a kyerɛ nka wɔn nya Cameroon ne aberanteɛ no a Wɔn nso wie no flat wɔ hɔ ara. A ɛɛ aberanteɛ no a wafiri mu ne nua no asɛ biribi kyekyere ne nsa ɔpirae. Ah no sekan na Cameroon no de faa ne nsam saa no. Ah! Ɛ ɛtiɛfo mo nwane me wɔ Facebook na mo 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 nkɔhwɛ nea nea meka ho asɛm yi. Ɛɛ ɛɛ ko ko hmm. Eti ɛhefa ɛhefa ni Budumburam na ɛhefa na nipa abɔ dɔmpem yi? Ɛɛ Budumbura mu hɔ, St. Gregory Hospital anim hɔ. Ɛhɛn, nti hɔ na na amanfoɔ no St. abɔ Gregory a dɔmpem ne no. nkyɛn hɔ a police station no ɛwɔ no. Yes. Nti maame nhyɛ aseɛ a, na deɛ ade no kɔbae ne sɛ, aberanteɛ a Kwabena Sɛkyi yi, ɔyɛ task force hɔ a, GPRTU, ne nkorabata a ɛwɔ Kasoa, ɛhɔ na ɔyɛ adwuma. Nti wɔn sɛ sɛ ebi a wɔn a wɔn lodu lodu wɔn a wɔn lodu wɔ station wɔn sɛ wɔkɔ ɛɛ various stations na ayɛ a ɛɛ ebinom nlodu ɛwɔ station. Nti wɔn lodu lodu ɔkwan ho nti ɔno ɛka nkurɔfoɔ a sɛ wo lodu ɔkwan ho a ne yɛakyɛw na yɛde wakɔ GPRT foɔ no ma bɔ ɔka nti ɔno task force adwuma ɛna wɔyɛ wɔ hɔ no na wɔn kyerɛ sɛ ɛne ne nansa ɛne ne ne nan ɛna sɛ ne ɛnɛ adeɛ akye ka ho deɛ kyerɛ ne ne nan ni ɛna polisifoɔ ɛbɛyɛ soup ɛwɔ ɛɛ gab mu hɔ yɛfrɛ gab mu hɔ no baabi a sɛbi ghettofoɔ no wɔ no na wɔn kyerɛ sɛ Kwabena Sakyi ba hɔ nso bɛyɛ ne business ɛsiane sɛ ɔno no sɛ ɔkɔba a ɔbɛtena hɔ na ɔmo nso abɛn business kakrakra ɛsiane sɛ ɔno kɔ amanfoɔ bɔ ntampe na kakrakra yɛ yie a nti no ɔbaeɛ no kɔɔeɛ no bɛyɛ 15 20 minutes ɛna patrol team no ɛbaa hɔ tata na amanfoɔ nso abɔ ɔmo nneɛma doboa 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 ɔmo tɔn ɛne business ɔmo ayɛ sika egu ɔmo nyinaa policefoɔ no baa na ɔmo bɛyɛ sikatei ɛna ɔmo kyerɛ sɛ policefoɔ sesa saa nneɛma nyinaa de kɔɔeɛ. Na Cameroon aberante to sɛ na ɔno ne sika dɔɔso ɛna na ne wiri nso dɔɔso nti ɛnsɛ kɔɔ ne wedeɛ mu paa nti ɔno yɛɛ no adeɛ kyee na woba gab mu nso a ɔmo wɔ leaders obiara gang leaders gang leaders gang leaders ate ɔmo ɔmo ate ɔmo ankasa ɛɛ court nti woyɛ biribi a ne yɛaforo aba na yɛdi w'asɛm nti ɔmo kyerɛ sɛ Eh, Kwabena Sɛkyi, wɔn eh, Cameroon ni kɔyɛ ne complain ɛma mpanimfoɔ no sɛ aberanteɛ yi nana no informant nti ɛno a polisifoɔ a ɛbɛyɛ soup no aberanteɛ yi ɛna ɛkɔkae nti aberanteɛ no wɔ adwuma mu koraa kyɛ sɛ ɔ ne task force ogu so ɔyɛ n'adwuma nti n'adamfo baako a ɛne twetwe nkɔmɔ kyɛ sɛ wɔn wɔ wɔn atɔ aduane koraa wɔn di o ɔde ne nsa tum ara na onyaa kɔɔ sɛ ɛɛ ghetto leaders no sɛ wɔn mmla sisi a sɛ wɔn amma a adeɛ bɛtunu no nyɛ. Na obi de ne ho asɛm aba nti no ogyae aduane no di na ɔfaa ne moto ɛna ɔbaeɛ. Na ɔbaeɛ no ɛna wɔn frɛ asɛm no ɛwɔ wɔn yard mu hɔ na wɔn gya nti ɛno na ne nua yi a emu gyae ne ho yi ɛba ɛbɛ bɔ so bɛbu nkotodwe koraa bɛda afɔn sɛ nka ɛbɛyɛ a sɛ ne nua no ayɛ bɔne a wɔmfa nkyɛn na nka fine bi koraa wɔmfa ne no na nka ɛɛ ɔntua sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribiara bɛtumi atwa so. Nti verdict no sɛ kɔɔ sɛ sɛ ankɔ sɛ ɛno deɛ yɛntumi nhu. Nti wɔn wieɛ no ɛna wɔn sɛ okay wɔnkɔ. Ɛna Cameroon ni aberanteɛ yi de sekan wɔ baabi a wɔyɛ meeting no akyi, mɛtumi aka sɛ nka wɔn kɔɔto no akyi. Nti Kwabena Sakyi yi pieeɛ no a, ana ɔde de tentam no a ɔne no yɛ sɛ wo na wokɔma apolisifoɔ yɛ ama me sika ne me nneɛma nyinaa yɛ. Nti argument no mu a ɛna ɔtwe sekan no na ɔdi kan de wɔɔ no. Nti ne sekan no deɛ ɔde wɔ no baabi a rough rough kɔpem sɛ aberanteɛ no bu hwee a. Nti hɔ na wɔteatea mu a na wokyɛ sɛ Cameroon ni ɔno nso asɛ ɔno no ba hɔ no a ɔno no group no ano ɔden ɔno no group no ano ɔden sɛ Kwabena Sakyi ne group no nti na obiara nso suro sɛ wɔn bɛtumi ataake no wɔ hɔ a because wo taake no wɔ a na kyerɛ ɛkɔ akɔyɛ ɛyi ɛkɔ akɔyɛ Gaza mpaprɛ so mhm. nti wɔn yɛ wɔn akyekyɛ wɔn pɛ aberanteɛ Kwabena Sakyi ne nkwa nea efiri wɔn nso gab mu hɔ no kɔ Baabi a hospital no just bɛyɛ 100 to 200 meters nti wɔn tam no to wɔn nsa so na paka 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 wɔn de no kɔ wura hospital hɔnom sɛ nka dɔktafoɔ bɛtumi ahwɛ na wɔn agye aberanteɛ no nkwa. Nti wɔn na Cameroon ni aberanteɛ nso sɛ de akɔfa blade ɛna ɔde twitwaa ne ho na ɔno nso kɔɔ police station sɛ obi ɛde blade atwitwa no. Nti polisifoɔ firi hɔ ɛbae CID foɔ baa hospital hɔ. Nti hɔ na wɔde aberanteɛ wɔn maa medical foɔ sɛ aberanteɛ no mfa nkɔ St. Gregory hospital a. Nti aberanteɛ no kɔɔɛ na ohuu scenario no sɛ ahwɛ yie a attack bɛtumi aba because na boys no nso Kwabena Sakyi ne nkurɔfoɔ nso asa ate akɔ fie akɔfo akɔboaboa wɔn ho aba. Mm. Nti ɔno huiɛ na ɛna kyekyɛ ohuri wɔ ɛna pua odwane. Ohuri ohuri hospital no wɔɔ no. Hospital no wɔɔ no. Nti saa time no na eh, Kwabena Sakyi no na onya eh, doctor fo ɛni ɛnkɔnfɛn mi. Kofi Kofi gyina so ma me na eh, Kwabena Sakyi ne nua baa eh, abɛka me nsa wɔ ahoma no so mene no ntwetwe nkɔmɔ ama. Papa. Maakye. Ama maakye. Yɛ agya. Biribi abɔkɔ deɛ. Ama wote me nka? Mepatɔ mete wo nka. Mm. Eh, wo nua Kwabena Sakyi, um, adwuma bɛn na ɔyɛ? Ma menhyɛ aseɛ mfiri hɔ. Mepatɔ mɛ mɛka ne sɛ ɔyɛ bukuma ɔmo a yɛate station a wankɔ station nkolodu a mhm. na wogyina kwan ho lodu a mhm. na ɔmo akyew no. Mepakyɛw, ɛno bi adwuma na ɔyɛ. Mm. Na ayɔnkofa bɛn na ɛda ɔno ne nea ɛkɔ soɔ wɔ Gabo sɛ dɛn dɛn mu hɔ no foɔ no ho ɛma nti wɔn tumi saman no sɛ sei na ɛsie nti wɔmmra na wɔmmɛyi n'ano akɔfa saa awerɛhosɛm aba yi ama. Nea wobisa me no mepakyɛw mente aseɛ. Ɛ, wonim baabi a yɛfrɛ hɔ Gab mu ɛwɔ Budumbura mu hɔ? Menim hɔ, menim hɔ. Wo nua bɛrima no, wonim sɛ ayɛ a wɔkɔ hɔ? Ok, sɛ ɔno deɛ ɔyɛ bɛrima nti ɔfiri adwuma na ɔba ɛyɛ road no so ara na ɔfa nti me mentumi nkyerɛ sɛ ɔdi agorɔ wɔ hɔ anaasɛ ɔndi agorɔ wɔ hɔ nti ba ɔno no da biara ɔfiri adwuma ba ɔtɔ drink ɛde ba. Enti no, me deɛ nea na mete ne sɛ ɔso ɔkɔtwaa ne susu wɔ top wɔ baabi a hospital no wɔ no anim hɔ. Ɔmaake susu wɔ hɔ nti ɔmaake susu no wɔ hɔ no na ɔso ɔkɔ no watɔ drink na wafa hɔ no de abrɛ nkwadaa no wɔ fie. Ɛna ɛbaa ne sɛn? Enti no ɛbaa ne sɛ ɔgyina hɔ no ɛɛ. Ɔgyina hɔ, ɔne bra baako nim no wɔ hɔ. Ɔgyina hɔ a wɔredi nkɔmmɔ. Nti yɛse deɛ ɔhui sɛ boy no reba but ɔno ɔne no ndi saa no nti no wandwen sɛ ba no a ɔreba no ne so na ɔyɛ dɛn ɔreba. Enti ne deɛ prɛko pɛ no deɛ ɔhuu nyaa ne sɛ ɔde akuta sekan a ɔde awɔ ne nsa na watwe na ate ne nsa no. Enti ɛyɛ saa no so ɔse ah na wo me me ne wo wɔ dɛn? Me ne wo ni hwee na adɛn nti na woyɛ saa? Nti no ɔkɔ n'akyi na wa survive ne ho ɛna boɔ yii no na yɛsɛ ɔkɔtɔɔ gutter no mu ɛna boy no wura gutter no mu na ɔde sekan no kɔ wowɔɔ no ɛwɔ gutter no mu. Na kasa ne ne ngyaa mu ne sɛ yɛse eh, gyama ɔmo yɛ party bi wɔ ɛhɔnom nti eh, eh, madum no nti no ɔmo se me bla no yɛ informat nti sɛ meba ama ama meba hwan na yɛ party no ɛno deɛ me me nim nipa korɔ no. Mennim, nti na ɔmo se me bra no yɛ informer, ɔno na ɔyɛ ayi, otu ku ɔmo de ma ɛɛ yɛka ne sɛn, ɔmo a ɔmo wɔ awia ha no a ɔmo yɛ bad no. Na me se a, me bra no ɔnyɛ informer, ɔyɛ ɛɛ yɛka ne sɛn, ɛɛ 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 bukuman. Nti sɛ woka sɛ Ɔ me bra no yɛ nfɔmat a, mente aseɛ. Nti saa na ɔmo ka sɛ boy no se me bra yɛ nfɔmat. Wo nua no ne ho asɛm bɛn na ɛkɔpie court ma court atra so abu ne bem? Na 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 yɛ asɛm bɛn pɔtee? Woyɛ aware? Mepakyɛ ɔnnya asɛm biara ma yɛn kɔɔ court. Ɔnnya asɛm biara ma yɛn kɔɔ court? Mepakyɛ daabi. Oh, okay okay na sɛ court no a ɛnyɛ sɛ aban court, ɛyɛ ghetto court, ɛyɛ ghetto hɔnom court ɛna wɔnyaa saa asɛm no. Ɛno amma ɔmu amanneɛ biara ama? Me deɛ me mente yɛ, menhu yɛ nso. Na wo nua no ɔyɛ informant ampa? Mepakyɛ ɔnyɛ informant. Ɔno ankasa no ɔno ɔgyina hɔ no wankɔ sukuu mpo ɛna ɔno wako wayɛ yi nti ɔn nti ɔno driving adwuma na ɔyɛ ɛna ɔkɔyɛ operation nti no ɔso ɔntumi ndrive ɛsɛsi a nti no adwuma no ɛna ɔyɛ dɛn ɔyɛ nti no mo ba kaasoa koraa obi a onim ne biara ɔbɛka kyerɛ mo sɛ saa adwuma no na ɔyɛ dɛn ɔyɛ because ɛnora koraa mpo no ɔmo baeɛ ɔmo bɛbisabisaeɛ no braa bi koraa yi ano sɛ onim no, ɔno ɔyɛ sprinter driver, onim boy no, ɔnyɛ nipa a ɔyɛ nipa bɔnefoɔ. Nti no sɛ sɛ obi wawu no nti obi bɛgyina n'akyi aka sɛ Ɔte sei anaasɛ ɔte sei, me nua no ɔnte saa. Me ara na mede no firi me kurom de no baa kurom ha ɛna ɔbɛnya but ɔno bɛtena camp ha na me mente ha, mete Adam Nana nti ɔno na kɔfaa me firi Adam Nana sɛ membɛn no na makɔ akyire nti me ne no matena wɔ ha na mebaa ha sei. Nti me me nua no ɔnyɛ nipa a ɔyɛ wugyini anaasɛ ɔyɛ nfɔmate a ɔtu ku nkurɔfoɔ. Nti yɛka sɛ wo nua no ɔwɔ he ama? Mepakyɛ ɔhyɛ fridge mu. Ɛno a wohu no ɛɛ wohu ne mu no ansa na yɛde hyɛ fridge mu ama? Ɛɛ mennim, manhu ne mu no, manhu no. Ɔmo sɛ sɛ biribiara wɔ beliefsfoɔ nsam nti no yɛntwɛn. Nti ɛnnɛ metwɛn m'abusuafoɔ ma ɔmo aba. Ɔmo ba a na yɛbɛkɔ hɔ ne yɛahu sɛnea yɛbɛyɛ na yɛakɔhwɛ baabi a ɔda. Ama nti hmm asɛm no awerɛho nti wo nua no wawu saa kwa ama. Mepaakyɛw yiw. Hmm. Sɛnea wokyerɛ deɛ na sɛ wo ne panin ɛna ɔno ne kumaa. Mɛyɛ m'akyiri ba no no. Ah, anuanom moyɛ sɛn? Mepaakyɛw yɛyɛ six. Na woyɛ wo na wo na wodi kan. Panin paa wɔ hɔ, ɔno ɔnni ha, ɔno ɔwɔ yɛ kurom. Nti me, me ne eh, me bra me medi n'akyi, ɛna ɔno nso di m'akyi, ɛna yɛwɔ ha. But me bra panin deɛ ɔno ɔte baabi different. Me na me bɛn no a, mesɔre anɔpa a, ɔkuta mma two, 6 years, 3 years. Nti me mesɔre anɔpa a, mekɔhwɛ wɔn, na mabisa ne yere sɛ ɔtumi kɔ adwuma a, ɔse ae, yo mate. Nti metumi tena hɔ, yɛdi nkɔmmɔ ama ɔfiri adwuma ba ma ɔbɛhwɛ ne mma no ansa na me nso mɛkɔ fie a makɔ fie. Ɛduru anwummere a mebɛhwɛ ɔno ne ne mma no ansa na makɔda. Nti ɔno koraa ne da mu no ɛnyɛ sɛ ɔno koraa ɔda mpo bɛyɛ 6 na wada because adwuma no a ɔyɛ no ɔsɔre ntɛm bi wɔ hɔ a 4 na ɔkɔ, ɛda nda afa na bɛyɛ 5 o'clock na ɔkɔ. Nti na ɔno ɔba saa na wabra na wada, onyanya ne ndwom si so a na ɔhyɛ hɔ na wada. Nti mennim sɛ nea ɔmo keka no, mennim no saa. Menni ne n'akyi, mennim ne saa. Nti sɛ wawu no nti na ɔmo bɛka nsɛm a ɛho hia wɔ akyiri a, yɛde biribiara bɛma Nyame, yɛde biribiara bɛma Nyame. Ama ma ma me na ase. Me no ase ne mfensi. Papa, mate. Nyankopɔn nhyɛ mo den. Why? Mepaakyɛ obi aba yɛ akyi nti mepɛ sɛ menhwɛ. Nyankopɔn nhyɛ mo den. Nhyɛ mo den. Ama saa ko a. Ɔyɛ aberante a wafiri mu ne nua baa. Kofi. Hello Kofi. Kofi. CJ me to nka o. Aha. Yeah, nti ɔno woman no deɛ ɔno no ɔnyɛ aware sɛ wei no na aberanteɛ baako a ne mogya no ayɛ n'ataadeɛ no mu ɔno na ɔkɔ baabi a wɔdi asɛm no a ɔde mu nsɛm nyinaa bɔɔɛ no nti wɔn firi hɔ no ɛna saa asɛm wɔ esi nti ne sista no deɛ ɔno no ofie ɔno ofie akora na wɔn frɛ sɛ wɔn mfa ne bra ne health insurance mmra sisi a na ɔda hospital na ɔsi adɛn na ɔsi o yɛsɛ obi de sika wɔ no nti aberanteɛ mogya yɛ n'ataare no ɔno na ne gyina hɔ bi a ɔsɛ ɔno kɔkɔbu nkotodwe kɔdaa fam kɔpa kyɛw sɛ nka Sɛ bɔne bi na wayɛ a, nka wɔmfa ne no na nka wɔntua na nka wɔnnyaa no ama wɔn aka asɛm no awie. Nti ɔrekɔ no, ɛna aberanteɛ kɔhyia na ɔde sika no wɔwɔ no saa no. Nti aberanteɛ no de ɔdwane. Nti ɛno ano na wɔn nso ayɛ wada. Wɔn nso de moto kyɛ sini sɛ wɔbɛnya no na nka wɔkye no a na wɔn nso aku no bi. Okay. Nti sɛ ano polisifoɔ ka so apolisifoɔ kyɛ sɛ ɛno ano kyɛ sɛ ɛyɛ too early. Kyerɛ sɛ, ɛno ano sɛ polisifo ankɔ hɔ ntɛm a, anka amanfoɔ nso koraa kɔtwa agya to sɛ Nubigua Hospital. Ɛsiane sɛ wɔsisi sɛ hospitalfoɔ ne apolisifoɔ na anyɛ wɔn adwuma yie na aberante no adwane. Ɛsiane sɛ obi yɛde obi aba hospital na sɛ ɔse obi atwitwa no a, obi da hɔ a wɔrewu. Okay. Adi nti na wɔn ahwɛ na wɔn aha nkɔfo aberanteɛ no ammɔ mpa bi anu. Kofi. Na CJ. Ma yɛmfa nsi aprɛmto berɛ ma yɛnsa nte wo nka why mate Kofi Agyei ɛna de amanneɛbɔ yi de firi Budumburam de abrɛ yɛn no.